Okay. Champion, champion, champion. Wayo. Ɛyɛ Accra Hearts of Oak. Ah, wayo bɛ Ɛyɛ kasa- Accra Hearts of Oak. Ɛyɛ Accra Hearts of Oak waa. Ɛ na ɛ wei kotokofo de yɛ fɛ sɛ maame de fɛ na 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 deɛ bɛn na ɔbɔ yi ase nwono na polo sɛ na do sɛ na deɛ wei na bo de na mo mo na bo de ma no efrɛ sɛn dabi mi mi nim sɛ mi mi nim Auntie Ode. Auntie Ode, maame Ode, mo mo na maame Ode nnwuma no, mo mo maame Ode nnwuma kɔtɔkɔfoɔ. Adan. Gongodon gadanga, gongodon gadanga, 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 gongodon gadanga. Ankanume, ankanume. Nanu jɔra na kɔtɔkɔfoɔ wɔ hɔ. Gongodon gadanga, gongodon gadanga, gadanga, gadanga. Ah, Awurade! Saa nnwom no na nkurɔfoɔ de hyia kɔtɔkɔfoɔ. Maame Ode bɛhyia mu wɔ ɔmo firi wɔ ba no. Ɛna maame Ode de bɛhyia mu wɔ fɛn sɛ airport. Ɔmo gye five no. Ɛna ɔde bɛhyia mu wɔ airport. High five. Yɛfrɛ no one man five pecharo. Five pecharo de ma mo. Ɔna bɛhyia maame Ode bɛhyia mu wɔ hɔ. Na woka sɛ mo hyɛ tɛn bɔ match wɔ Morocco wie no. Bus na ɛkɔfa kɔtɔkɔfoɔ no. Ansa na fɔ ma nkɔ hotel o. Na bus no deɛ ɔmo ba no. Akɔ na ɔdra bag no ɔyɛ Arab ni. Ɔsi kɔtɔkɔ ɔsi ee ee ragadio ragadio sɛ mo bɛ foro bus no mo bɛ foro bus no. Na ka bus no kɔ no. Nu ɛ bus no tawi bus no sunu sɛ kutubu sakadi, kutubu sakadi, kutubu sakadi, kutubu sakadi. Nti bus ni kutubu sakadi saa na ba airport bɛ fɔ ɔmo. Ɔmo bɛ duru Ghana pɛ na maame Ode soso gongodon gadanga, gongodon gadanga, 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 gongodon gadanga, gongodon gadanga, gongodon gadanga, gadanga, straight to Kumasi. Anka nume, anka nume, n'anu jɔra kɔtɔkɔfoɔ wɔ hɔ, gongodon gadanga, godonga. Na ɛfɛ sɛ kɔjá sante n'o ti kɛ nu bi ɔde fɔ maame Ode ba ye. Maame Ode, ɛnɛ Sunday, ɛyɛ Accra Folk, ɛyɛ Accra Folk. Hɛ, wɔyɛ ɛfrɛ no fufu lɛfo match wey ɛyɛ Ah. fufu lɛfo. Match yɛ fufu lɛfo. Ɔmo se ɔmo ka asɛm sɛ ɛfɛn sɛ wei ɛɛ yɛ player no fɛn sɛ Osasibe yɛ assist, Osasibe assist kura sɛ ɛnyɛ fɛ. Goalkeeper no, goalkeeper no assist na ɔyɛ no wɔ Legon Sports Stadium no. Ɔmo bɔɔl so na pɛn na ha si ni gyi yɛ pa one, pa two, pa three, pa four, pa five, pa six, pa seven, pa eight, pa nine, pa 10, pa 11, pa 12, pa 13, pa 14, pa 15 na bɔɔl sɛ ko wura no to goal. Obi a wɔyɛ assist ma bɔɔl sɛ bɛ wura no to, wahu bi da, ohu bi da, wuti bi da, wanti bi da. Wobɛtɔn kɛsɛ, wobɛgyina kɛsɛ sesese hɛ. Ɛnyɛ Hearts of Oak, ɛyɛ Accra Hearts of Oak. Sunday, Sunday, yɛfrɛ asumbɔwi, asumbɔwi match no hɛ, yɛfrɛ no gari ngoro ngari baga. Sunday misi yɛbɛku amanfoɔ, yɛbɛdwi amanfoɔ, yɛbɛbu bɛ, yɛbɛhyɛ bɛ, yɛbɛdi bɛ, yɛbɛwi bɛ, yɛbɛsaman bɛ, yɛbɛfa bɛ, yɛde bɛbɛkɔ bɛ, yɛbɛkɔ fɔ obi ode ɔbɛba bɛ awura ni yɛwie. Ɛyɛ Accra Hearts of Oak. Wɔn sɛ kɔjá sɛ ɔde sɛ gu ne bo hɛ. Hearts of Oak mɔmra park mɔmɔ obia nsuro league ni. Ɛbɛgye league no kwan bia sɛ ɔbɛgye league no. Wɔn yɛ mi se unbeatable, unsinkable, unweatherable, unmountable, centrofile lazuye, pakofile lazuye, danyanu misere pourquoi oui vous travaillez toi Abidjan, ça c'est pas bon. Attends, 3 1 2 3 1 2 3. 4. 3 0, 3 0, Sunday, 3 0. Ɛnyɛ kɛrɛ sɔgɔ ko ɛyɛ kɛrɛ sɔgɔ hɛmɛnim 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 hɛ. Sunday bɔɔl ɛ mi fa ho yɛ deɛ yɛ ni sɛ yɛ wie yɛ sɛ yɛ waterton go a diditon aba. Coach ne fɛ diditon yɛ wɔ singaton. Nti yɛ wɔ ɛfɛ sɛ ɛɛ ɛfɛ sɛ milaton. Kukaton. Yɛ wɔ weriton, yɛ wɔ tɔntɔnfo hɔ. DJ ton. Na coach wɛrɛ fɛ diditon adeɛ a didi bɛyɛ adwuma no wosɔ koa ne nan yese yese na ɔtene ne ho sɛ a nkwa hwɛ didi meka ne sɛ pressure de bɛtɔ ɔmo so no. Meka bibia sɛ obi amuna park. Chairman Easy so baayɛ no, wahu Easy so baayɛ sɛ ɔka asɛm bi kyerɛ mo sɛ ɔno yɛ chairman waba mo chairman kura no obi ɔkɔ siresire sika awura de dabɛ de ɔbɛ siresire sika kɔfa baasi aba Akra ɔkɔ a mesrɛ me pɔn akyɛw cha nyɛ mo fɛn sɛ chairman wan wo nua no bɔ ne dini. Why? Chairman wan. No chama bo chama de bi chama di sisi fu. Wayo. Ah. Deɛ wode yɛ me wɔfa no mempɛ. Ah, o chama o de chama mpacho. Me sro me kobo wak of Morocco match no. Me sro ho obi a ho mo ma bi na mo kyerɛ me. Mo ma be sɛ 200 Ghana cedis. We ma o so baba ah si ni bi ama me eh three ticket. Fa taxi ni na agu no boto ma no bɛ baako kura no eh eh na ko yɛde baako yɛ sɛ kɔtɔkɔfoɔ ba no. Yɛbɛhyɛ 3 ne yɛbɛhyɛ 3 ne. Na ɔmo nim Work of Morocco. Ɔmo wɔ information yɛfrɛ no Intalaka Kumna. Yɛfrɛ Arab information. Saa Intalaka Kumna no ɛsɔ mu. Masa. Wonim ade baako a ɛyɛ no wosɛ kɔtɔkɔfɔ kɔyɛ aduro wɔ park no so. Mepɛ sɛ Sunday ɔmo aa asante kɔ ɛyɛ ayi ase nwom ɛyɛ ayie. Bia mo nsa Asante Kotoko say yeah yeah Asante Kotoko say yeah yeah Asante Kotoko yeah Asante Kotoko yeah. Asante Kotoko yɛbɛhyɛ yɛbɛhyɛ mamo. Asante Kotoko yɛbɛhyɛ yɛbɛhyɛ mamo. Ah, Asante Kotoko yɛbɛhyɛ. Kusi dabi Ross unim. Ɔba. Mesrɛ wo yɛnsua adeɛ nnɛ. Mhm. Yɛnsua sɛdeɛ yɛ kɔmpɔto yɛ ho. Ɛwɔ kwan mɛn so. Sɛ obi ɛkasa a. Mm. Na sɛ wohu sɛ obi ayɛ din paa wohu sɛ ɔkasa a. Wo nso yɛ din. Na waka wano apaado. Ka wano paado. Anyɛ saa asotoro bi a ɛbɛkɔ so wɔ dɛm ha no gye nyame nim. Eti mesrɛ wo wɔn sɛ obi ɛkasa obi yɛ din. Mm. Ross. Wɔfa. Ɛnyɛ kɔtɔkɔ ne house na ɛbɔ wɔ Accra. Ɛyɛ house ne kɔtɔkɔ. Sɛ house bɔ home. Ɛnyɛ mmaa coach ya na ɛkɔti house. Ɛnyɛ ɔno a. Deɛ mmerɛ bi atwam ɔbɛgye ɔbɛgye trophy mmienu league back to back ɛna house foɔ so ɔyɛ ɔbaa coach no. Ewiase woto adubɔne ebi ka wɔn ano. Okay. Sɛ ne ɔbɔfoɔ nim so ɔbɛwe adoa ne tiri a. Ɛkɔhwɛ ho yɛ. Ɛma coach no ɛnɛ deɛ yɛkɔfa no ɛsa no mmerane. Wayo wayo ntumi ntena hɔ. Rose ei Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Ɛna wo ne ne bɔ bɔɔl a wotumi tu gate fee mmeboa. Ɛnɛ mo sɛ mo gye 500 mo gye 350 mo gye 200 mo gye 100 mo da mo nye mo nye 3000 because ɛyɛ kɔtɔkɔ a mo da kɔtɔkɔ no has. Mm. Without kɔtɔkɔ no has. Wote aseɛ? Okay. Na Rose ei. Deɛ ehu enwanwa ne sɛ. Mm-hmm. And afi afi a mm. ɛyɛ 2025. Mm-hmm. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Yɛ bɔ dodo yɛ bɔ na wɔn kran mi bɔ a. Yɛ first cup a yɛde kɔɔ confederation yɛn kran yɛ bɛ gyina golden key. Ɛnyɛ wɔn ne house fɔ na ka bɔ wɔn ni ɛhyɛ wɔn. Ah, ɔmo ne house fɔ ka bɔ mu wɔ fɛmɛ so. Na busa wɔ yɛ na sɛ mi ni wɔ yɛ nyinaa na ɔ paaki ne so. Yɛ deɛ hɛhɛhɛ ɛmɔ mi diri shut up. Ɛmɔ mi diri. Yɛ nyinaa na ɔ paaki ne so wudi ne bɛ bɔ aka asɛm ɛmi kasa kasa. Ɛni yɛ te paaki yi so. Ɔfa nya wotrɛ. Dabi na wo bɛ wo bɛ ka kyerɛ sɛ kawa ne tu wo bɛ kasa ɛsa. Roswell. Ɔfa. Ɛni yɛ bu ɔmo botorofoɔ ɛka ti mmienu bɔ ɔmo ni yɛ bu ɔmo. Na yɛgye cup no wieɛ no ɛna yɛkaa president cup president cup nyɛ nkra ha ɛnyɛ ayi Accra Sports Stadium ɛnyɛ baabi a Sunday yɛkɔbɔ bɔɔl yi ɛnyɛ hɔ de yɛ bɔɔl no kɔtɔkɔ anye cup no ɛnyɛ mmaa coach yi ana na ɛwɔ yɛ amagye mfiri ne nsam na wura so yɛwieɛ no yɛde cup no akɔsii hasefoɔ wɔn secretary hɔ sɛ wɔn hwɛ so ma ɛne ɛyi wɔn ankasa wɔ kyeman ɛne yɛde kɔ South Africa. Ah. Na nka yɛnsan fa nkɔ South Africa. Yɛabɛgye adeɛ mmienu wɔ Nkran ha ne yɛde akɔ Kuba. Dabi! Ne yɛkɔ yi wɔn sɛ wɔn ɛyɛ fɛn sɛ nkurɔfoɔ no sɛ ha yɛ ano wɔ. Ɛna yɛde kɔsi hɔ. Ɛna yɛkɔɔ South Africa. Ɛna Toyota Cup yi. Wote aseɛ? Kasa chief deɛ saa kɔgye yɛ meboa. Eti yɛfiri yɛn kɔ Kumasi ne yɛde cup mmiɛnsa true or false? True. True or false? Ɛna mesi true ɔfa. Eti yɛgye cup no mmiɛnsa bɔɔ mo no ɛna nkurɔfoɔ yi nso a nkwadaa nketewa a wɔn mu adeɛ wɔ baabi ani ɛna yɛkɔgye ɛyɛ super cup ka na ɛnyɛ nan. Yeah. Eti afi cup sɛ na kɔtɔkɔ agye ɛnyɛ nan. Eti die etu da bi a yɛ yɛ wɔn wɔ sɛ house ɛbɔ wɔn cup na wɔgye a ɛyɛ wo family property. Ɛyɛ family property. Wɔn wɔ cup ne family property. Yes of course. Obi anim. Okay. Ɛyɛ family property na sɛ house ɛbɔ ɛne Olympics ɛkɔ bɔ wɔn cup na sɛ ɛyɛ si na deɛ ɛma house mɔ. Wote aseɛ na nka yɛne King Faisal na ɛbɛbɔ a ɛne ɛbɛka sɛ wode wɔhohoa aba fie na sɛ Olympics wɔ division 1 na ɔde house wɔ premier a moanya 135 years akɔbɔ bɔ na mogye cup ɛyɛ news wɔn wɔ cup na 1911 na mo ne yɛ 135 years. Oh, calculate ebi a wɔn ate so deɛ a sɛ house no 1911 sɛ nyɛ 11 ankasa yɛ start yɛ start house no yɛ start house no 1903. Wɔfa adɛ na 1903 kura 30 35 wɔfa. 1903 check yɛ. 1903 kura sɛ yɛ 35. Mi ntorɔ woyɛ saa nkurɔfoɔ no sɛ bi mi ni ntorɔ. Wɔfa deɛ bɛ kan sɛ 1903 kura sɛ yɛ 135 years. Saa ɛbɛyɛ sɛ okay 128 so afi mu sɔli yɛ mu ankasa mo agya padeɛ na mo akɔfa na mo de agu so sɛ mo agye cap mo ni hwee kyerɛ afi wote na bɛkyerɛ no na wura so deɛ mani hu ɛwɔ Sunday match no ne sɛ sɛ if sɛ haasefoɔ so wɔn bɛtumi ahyɛ kɔtɔkɔ Sunday a yɛkɔ yɛne hwee ɛbɛka o. Wayɛ ɔsi mu hyɛ ha Sunday ɔbɛ nante ɔbɛ paaki ne kan na ɔnante. Wayɛ ɔmu deɛ he. Wayɛ ɔte ayɛ na wayɛ ɔmu. Mi deɛ wayɛ yi. Ah na wayɛ ɔte sɛ me ne Otega wɔsɛ ɔbɛbɔ nika deɛ hyɛ ne wie no wadwane. Wayɛ deɛ ɔne last person ɔka asɛm a mo na. Ɔno wɔntumi fɔ ɔsi ɛnyɛ ɔyɔ da. Na wɔ ɔbɔ ɔbɔ ne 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 chairman aba so chairman Yusuf. Hwɛ maame nka asɛm kyerɛ wo chairman a wɔyɛ mmɔbɔ paa wɔ Ghana ha ne Yusuf. Adantia. Sɛ wɔsi kɔtɔkɔ yɛ kɔsere yɛ nya bi. Yɛde yɛ kɔsere yɛ nya bi o. Aberante a wɔasi so a nyame ayɛ wadom a wama biribi a ɔma ɔba pa yi kɔ yɛ 5 years. House bɔ bɔɔl bi a ɔkɔtua awidi bonus 10,000. House bɔ bɔɔl bi a ɔkɔtua 10,000 adan sɛ bi o wɔbusuafoɔ ɔbɔ po ana so wɔbusuafoɔ taa wa wɔbusua mpo sɛbi obi a wɔbusua yɛ abayifoɔ na wɔyɛ sɛ adwuma na wɔyɛ no na nkurɔfoɔ so the people around him na nipa mi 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 bɔ ne so boɔ paa ɛyɛ ɛyi ɔmu former chairman no. Ɛmɛnsi. Mbesi wɔ nipa bɔne mi na mi nua no no. Ah na wa wo nua na wo. A wo ti gya yi mu nkurɔfoɔ wɔ ekɔ bi Jones mu tuma edidi hɔ ɛkyi wɔ ase pagya ofiri apɔsa so bɛhye fam mi na mi de kɔ hospital ɛwɔ rich. Aka wuo aka wuo ɛkɔto abɛti ɔsɛ yɛ yie obiawo na nnɛ wɔsa akɔsi sa nkurɔfoɔ akɔdi Yusuf akyi wonyɛ nipa bɔne abira wowɔ ntumi ade gya no sɛ ɛhyehye a wodwane mi mɛtumi kɔ anka nanka ma mi mɛmfa kɔ wɔde aseɛ na nipa bɔne sei wɔfa wo sɛ na deɛ ayɛ deɛ kɔ ɔfa kɔ kora meka sɛ wahu sɛ wotwi wo mu ara kyɛ sɛ wɔfa kɔ mekɔfa kɔ nti wode wano si no ɛnti mi na ɛ ɛ da mic no ɛnti Ross ɛ Ross deɛ mi ka ne sɛ sɛ ewiase ayɛ tie Ross Ross ɛ mi nu na ɛka sɛ o hwɛ ewiase ayɛ tie ɔho sɛ wɔn a wɔyɛ ko atwa nkura wotwa kodu na wɔyɛ fi sɛ nka ɛfo a ɛka wotwa ne afa aberanteɛ akɔ sɛ nwura gu ne kɔn mu nura na kɔbi jos ɛna akura akura deɛ ne nsuo pete aberanteɛ ani afei baabi aduro ni hɛ Yusuf house no kyama yɛntua ka o so wɔnim sɛ akatua mete a yɛse obɛnya kɔ yɛtu kwae sika wasɛ no about 20 billion wotumi fa ntu kwae. What is that? Wɔn ma kɔbi Jones mu nkurɔfoɔ yɛ wɔn ama Elvis ɔyare kɔ da UK bɛyɛ 2 months wodi nkurɔfoɔ yɛ akyi na wabɛtena na wɔyɛ ɛna chairman abayɛ ɛna chairman abayɛ wokɔto aba has NCC chairman abɔ ka over ayi 2 million Ghana cedis sɛbi ɔwɔ busuafoɔ ɛde na busuafoɔ yɛ abayifo wɔn pɛ ne yie eti bi na afutu a mɛtumi de ama ne sɛ baabi a waduro no. NCC election otumi ahire bus ama all the region ada na yɛde NPP ne ɛyi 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 ɛfɛn sɛ ha ɛyi baako no NDC ma wa wobɛ hire plane. Meda se ma mefa kɔɔ se mmra. Dabi. Mefa kɔɔ saba. Dabi fa kɔ. Mefa kɔɔ saba. Ɔwɔ kasa. Woma no 1 minute ɔtumi kasa.